Asɛm a deɛ bɛto yɛn anim yi deɛ, in a small country like Ghana, kɔ EC kɔhwɛ political parties egu hɔ, registered, accepted political parties a ɛwɔ EC ne books mu. Ne books mu na bɛka sɛ yɛmfa sika nkɔ nkɔma wɔ. Nkɔma wɔn, yɛkɔfa sika no wɔ he? Me deɛ, saa na meka wɔ books no. Mese ka ɛba sisi yɛ nyina nkɛde bɛyɛ business. Yɛkɔte political party a, ne yɛakɔgye sika no bi, yɛkɔ a ne yɛakɔdi, ne yɛbɛtena ase. Ɛna businessmen all over the world, unionists, associations nyinaa no ɛwɔ political parties a ɔmo back seriously, ɛna ɔmo de fund ɔho. Ɛhɛn, nti political parties worldwide akɔyɛ sɛ abɛ wɔnsa ho a wonnu papa yi wɔkɔ politics mu. Me deɛ, sɛ na mefa no ayɛ sɛ abɛ wɔnsa ho a wonnu. Unu. Ah, nti nɛ wohwɛ yɛ political scene no a, obiara ɛyɛ kyerɛ sɛ wabrɛ ho, nea wabrɛ na odie. Nti sɛ saa deɛ no wɔ hɔ deɛ a, na sɛ ɔbɛka kyerɛ yɛ sɛ me na me nsa ama yɛ sika na afa kɔyɛ political campaign na san brɛ na bɛdi mi so a, me nso ma wo wote aseɛ. Yɛn yɛ ha deɛ, yɛn understand deɛ. Me nso ma sɛ kɔlite political party, me nso ma sɛ bɛyɛ head of state wa na ahwɛ w'asene mu na na ahwɛ ɔsɛ wo ho. ɔsom. Na ɔhwɛ w'adɔyɛ ɛne wɔn ti aseɛ ne wɔ ɔho wɔn ne sɛnea wobɛsi adaadaa yɛ ne a na ebɛyɛ yie a, na waba wobɛkasakasa na yɛ po asɛm a na yɛti w'asɛm no kɔ asɛm pa mu a, all what politics about in this particular country no, sɛ wobɛka nea obi pɛ tie akyerɛ no. That's the bottom line. Ghana. Ghana ha. So Obia wotumi ka ma de- wotumi ka onipa korɔ nea ɔpɛ tie kyerɛ no ne to ne tiri mu bɛto ama. Dea wɔde ne ti bɛtoɔ, wode ategota bi gyina hɔ, ɔbɛwɔ kɔgyina so yei abu no mu ahuri asi na wakɔdi dɛ no, no wakɔdi awerɛhoɔ. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛnyɛ awerɛhosɛm. Look at nipa a yɛte si street mu, papa yi wɔyɛ bi pɛn ɛ oyi onipa kɔ no, ɔma ne sika na ɔde ɔkɔ, ɔde ne moto de n'atwi fam de ti. Dabi, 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 ɔyɛ prepare sɛ ɔbɛwu ama wɔ because waka. Waka asɛm bi a ɔpɛ tie akyerɛ no, nti ɔyɛ prepared to die for you. That's all, my brother. Yes, this is how I say it. Me say me try afar and I watch things and I've been doing so for pretty 50 years. When you will probably one year old eti mi ka no so, mi nka sɛ gye tum by force. Waa, wokɔ adwendwenem na aboagye kasa dodo ɛna akorɔkorɔ hene kasa dodo ti ne ɔka ne mi nti a memfɔ so. This is it. Na mekyerɛw sɛ sɛsi yɛ yi wopa meyɛ mmie gate sɛ yɛyɛ rally. Hwɛ sɛneɛ nkɔfoɔ risk wɔn life. Sika he ɛna papa yi di ama wɔn nti a nkɔfoɔ pɛ sɛ wɔn wuo. Ɛno ara ne sɛ waka n'asɛm, waka biribi akyerɛ no a ɛwɔ so ɔde ne ho nso to no so sɛnea Yesu bɛwu maa yɛn no, ɔno nso bɛwu ama papa yi. Ɛyɛ hundreds of thousands of people. Ɛnyɛ sika. Ɛnɛ bɛyɛ yɛ sɛ bɛyɛ yɛ tua 300, wei tua 100, ɛna wei no kɔ tua 500, 300 cedis. Obi de life bɛtoɔ sɛ because sɛ mekɔ kɔ 300 cedis a wɔnhu bɛyɛ 7 years, 8 years, wɔnhu bie mu nti na ɔkɔyɛ saa. Dabi. So ɛnyɛ money, monetary aspect no? In most cases. But adwene ne akoma a ɔwɔ sɛ ɔne wadwene kɔ mesi baabi. Wɔn kɔ wɔn gye wo sika no, wɔn kɔ edi ohwamɔ no. Me number one ɛyi yɛ the recent election. How do you go into election 2020 na nfa sɛ the highest figure the NPP had there was 16,000 for president, ɛna NPP NDC highest figure yɛ 17,000 2020. Yɛkɔtɔ aba 2023 a, NDC fo nya egyina 17, NPP fo so ate by 11. What happened? And yet you said wo kuro a woyɛ highest. Oh, this is what they are saying. So I said that propaganda no kasa we highest bidder. No, is it somebody a fool in Ghana has said owakutia 300, 500 cedis ama no for the rest of his life, say onkoto aba no mfa ntiri nkoto ka kwa so obewu 500, 1 b 1 million? How? The bulk, the chunk of votes na wobɛnya no ɛyɛ people a wɔka biribi ato wɔn tirim. A wɔn agye wadi. Wɔn agye wadie. Ɛne ne beliefs, n'aspiration, n'adwentwen, ne nneɛma no nyinaa ɛkɔ pɛ. Ne nteaseɛ, n'ahummɔborɔ ɛkɔ pɛ na ɔde bɛdi w'akyi. Ɛnsika ne ɔde kɔyɛ political party. Masoma wo. Mesoma wo. Ah! Na obi abɛgyina hɔ na mekɔgyina ha na mekɔkasa ma party no ɛna yie seesei. Masoma sɛ kɔpɛ post no akɔ akɔyi wo ho ano. Woa na wapɛ oppose no akɔ defend wo akɔ defend wo ho ɛna wɔkɔ ka wɔn nsɛm na nsɛm saa bɔɔ so so wadi obi mu wakɔ ɔbɛ mi deɛ fa mo bɛ me boa ɛnti mi deɛ mi no sɛ deɛ nkɔfo kɛka no wɔn hwɛhwɛ mu wɔyɛ ayi deɛ maka kyerɛ sɛ yɛ party no ɛwɔ Ghana ha no yɛto aba yɛto no amani. Wode me kɔgyina baabiara a mɛka. Obiara nso ɔkɔ mu pɛn no, ɔnim. Enti saa sika a wode ba no, wopɛ aban no nkɔtwa sɛ wɔde ba political parties. Me mɛkɔte political party akɔgye bi adi. Mekɔgye a na makɔtena abɔpata sɛ ɔda hɔ na da biara mede tɔ nsa afuo ma nkurɔfoɔ no. Ɛɛ, sɛ sɛ sɛ. Na, na, na wɔn nso a wɔde wɔn sika bɛhyɛ mu, doesn't it breed corruption? Because sɛ me mede sika asponsor Alidu wɔ Asawase ama Alidu awene a, ɛwɔ sɛ Alidu nso so hwɛ sɛ contracts bi, kɔntragye bi a ɛba Asawase no, medi mu tete man. Saa na ɛyɛ wɔ me first statement no a mekaeɛ no, ɛ ansa wo question no. Sɛ wotumi convince me, ɛka biribi kyerɛ me, ɛtɔ m'akoma so a, me ntoma, m'ataadeɛ, me life koraa mede to so ama wo. Na mekɔma sika kɔyɛ campaign na ɛyɛ problem. Sɛ obi wɔ hɔnom a, nyɛ sɛ nea woka kyerɛɛ no no na atɔ n'asom o, Na sɛ dɛn? na mmom ɔyɛ business man. Ofii sɛ you stand a chance of winning, na wo winni The nso a, bottom line ne sɛn? Wo wo ɛyi wo winni a, the company anaa n'ayi no bɛkɔ so. Ɛbɛpagya. Good. Me nso a mede me tiri kɔto so wɔ kaa kwan mu no, mefii sɛ wo winni a, Me nso menya. me nso menya improvement in the quality of my life. Okay. Are you getting me right? Ɛno na ɛmotivate me ma me ba bɛ support awia ne anadwo gye m'afuom korɔ. Ɛno na me me close down me factory de ho sika ama sɛ wo ba a me ayi wo bɛyi ɛfɛn sɛ ɛɛ ɛɛ saa tax baako ɛba yi condom tax anaa so sɛ pampas tax ɛfiri hɔ mama yeye both left and right baako de condom bɛ ba baako so de pampas aba ɛfiri hɔ mama yeye. Ɛnti nea ɔmo yɛ behave sɛ ɔsrekye sɛ yɛn keka nsɛnsɛm deɛ me deɛ me mente aseɛ no no question biaa obiaa pɛ anaa ɔpɛ biaa bisa me me se me sentence tuu pɛ ɛna maka. Sɛ yɛto aba no a mani. Yɛto aba ma mani ɛna yɛto aba ma obi a waka asɛm. So development doesn't hold much. Na nka na nka na nka na nka nɛ Kɔtɔkɔfoɔ kɔ ankɔfoɔ nkɔhwɛ wɔn match deɛ bɛntira. Kogye a ɛwɔ wiase nyinaa yɛatɔ de gu castle, yɛatɔ de gu akwaa so, yɛatɔ de gu ha. Kɔtɔkɔfoɔ nkɔ nya bi mu yɛti nkɔ park. Aso kogya kogya. Ayayay me deɛ me deɛ me obi ani o. Na ɛbobɔ ba. Yɛatɔ ne nyinaa. Yɛatɔ ne nyinaa. Ɛyɛ ha nkran na wohwɛ wohwɛ TV. Papa, da bia wɔhwɛ TV. Ɛkwan so aha kwan nyɛ, yɛmpene ne yɛasɔ gya wɔ kaa kwan mu na wei kuro wei na ɔhene ne mpanimfoɔ ne yɛde kɔgya bu tie yɛ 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 ee wɔn de yɛka. Afei de yɛade ka ama CD no a yɛtwa no Ghana ha koraa yɛade ka wɔ mu. Nso so abatoɔ no duru a. Ɛyɛyɛyɛyɛ yɛbɛnya obi ato. Yɛbɛnya obi ato ama no. Agya wadwo yi. Ɛfiri sɛ wɔfiri yɛ kurom. Agya wadwo. Anaasɛ waka asɛm ama matɔ m'akoma so. Tu amani ne wei, nea ɔbɛsu akɔ baabiara bia. Me deɛ saa na mete aseɛ, sɛ wote aseɛ differently a, wobɛtumi atoa so. Na sɛ yɛreto aba no asɔre a me ne no kɔ. Mese amani sɛnea wote the word amani no, fa interprete. Baabi a ne ne fire, me ne no kɔɔ sukuu. Baabiara. Eti na ɛneɛ why we crying for development if. Mese ɛno ba ansa. Wohu sɛ political stages ɔno anim ɛno ba na wanya nipa korɔ no aba no ɔho na afei ne ɔbɛhwɛ w'asetena mu like waka ma waka m'ahiasɛm akyerɛ me ɔbaayɛ no deɛ ɔka kyerɛ me no wayɛ business man unionist ɛyi wei corporations wɔn de wɔn sika akɔ akɔboa ɔbaayɛ ne policies implementation Akosi sɛn? Ahaa, ansa na ɔde akɔ n'anim biom. Nti ɔbɛ support wo o, ɔbɛgyina so o, ɔde aba. Nti first paa no deɛ, ɔbɛ, ɛnɛ Ghana ha election papa yi wonim, wo wonim, me menim, yɛto no amani. Me Kwasi Boy, meka nneɛma nyinaa wɔ wiase na nkɔgyina Tamale Central ma nkɔfa Alhaji Angom ti a, me lusu. You have the best policies. Bia Yeah, the first question is. Nam de Anglican cross tumi kom kɔ hɔ, me lose. Mako pie mu wɔ Volta Region. Akwa bɛ na ɔwɔ sika no, ɔsɔ ne sika kɔ, ohun nea ɔde yɛ no, onim ano ɔya. Akwa bɛ ya. Deɛ wɔtɔ Twitter ne wei no nyinaa no. Ɛyi Elon Musk. Obi wɔ sika sɛn no. Ti nka obetumi akɔdi America. Ɔbɛ kɔkɔ di America president. Ɛy, ɔno nko America fɔ kɔ nkɔ China korɔ, ɔkɔ China, obi asuro no, obetumi agu China economy sɛ mo nye wei a ma yi mi ma yi mi fa ba yi a wɔde yɛ kaa no. Ma yi efi. Ma yi efi hɔ, mo nye bi tan ka ɔ. Ɛni ɛsɛ ni ɛyi. Ɛnu nti ni sɛ yɛ keka, yɛ keka, yɛ ka na obiara asɛ yɛsuro sɛ yɛbɛbie ho yɛ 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 mɛ masa nko ka hɔ deɛ, don't go there. Woyɛ party a Kotɔkɔ ne ha ase bɔ bɔɔl na referee ayi abo abogya ne fɛn sɛ Abovi, Abovi. Referee Agbovi. Ɔkɔ akɔdi match no, oduru hɔ so oyi ne hwɛ sɛ ɔn sɛ wura no bɔtɔm na ha ase membership card afiri atɔ, Kotɔkɔ bɛbɔ bɔɔl no. Ɔmo mɔ. Ɔmo mɔ. Ah, me ah, ɔmo bɔ, ɔmo bɛbɔ. Dabi. Ɛnso yɛte ha, obi ka sɛ ɔpɛ party ayi a appointment a, partyfoɔ no a yɛn yɛyi wɔn nyinaa ne bɛka sɛ yɛpɛ wei, ɔno nso na wɔma nkɔ ɔrebɔbɔ adɔma no mu a bɛkasa akyerɛ wɔn, both political parties mewɔ ana na fɛ ne fɛ gan so no. Agbovi bisi okɔ kɔdi match na ha asefo hu sɛ Kɔtɔkɔ membership card fi ne bɔtɔ mu atɔ na ɔbɔ twere hwia, obi ansi park no so da. Maame jɔ awo bɛ ba o kyɛn. Maame kɔ Alidu hɔ. Alidu. Ɔbaa Political funding. Are we doing things right? Sɛ sika a yɛde wura amanyɔsɛm mu. Political party bi ɛnu a wadɔ afuo, ɔwɔ koko fuo a ɔkɔte sɛ. Mepakyɛ o, mepakyɛ, maame aka one. Oh, no problem, no problem. On this same issue, saa issue yi bae, ɛma aban bi bae ɛkra cars ɛkyekyɛ ma political parties. Based on ɔmo ayɛ yi. Like ɔmo Mahindra na was it Mahindra? Wɛ o de cars based distribution, ɔmo yɛ ne sɛ wa wa ɛɛ wɔyɛ yi wa contest more seats. Or more seats. Based on obenya dodoɔ sɛ obenya dodoɔ, obenya sɛ ne sɛ ne kɔ awo boa o ma mi a menya yi, menya car bebree yɛ campaign, o nya ketewa koraa na wasan asɔfa yɛn titi wɔn yi kɔ ɛhɔ koraa wo ntoma se. Esi Ghana ha edi what you are saying no is no news. They are making attempt. Why should it go away? Okay. Hallelujah. Yeah, maa na maame nkyia, na maame nkyia yɛ papa mesa abagye nso sɛ waka nsɛm yi nyinaa wayɛ ni na sɛde si teɛ no, politics deɛ, ɛyɛ emu nsɛm no yɛ kɛntɛn ma because 1 plus 1, yɛn nyinaa nim sɛ ɛyɛ 2, but sɛde osi ka no, obi wɔ hɔ nom a ɔwɔ policies a obetumi de aboa na yɛtumi akɔ yɛn anim na mpuntuo nso aba yie, but you need to get there before you are able to implement those policies. Nti how to get there no ɛna yɛ issue, and ne nyinaa nso akɔ akɔgyina sikasɛm because yɛmfa sɛ ɛnɛ meba bɛhyia party delegate bi a the constituency anaa district capital no ɛna me ne ɔmo bitumi ahyia. Baabi a obi bɛfire na waba abɛduru hɔ no, ɛgya n'afuo kɔ ne nyinaa no, ne nyinaa no ɛka de nti a ɛma ɛduru baabi a yɛsi bi a gyetaku anaa gyesɛmpoa ne fafa kaa. For the daily. For the yes, even the commuting from wo fie to yɛmfa saa constituency anaa district capital no koraa no ɛden. Mekae sɛ yɛkɔ campaign, ɛkɔ yɛkɔ ne yɛkɔ Fomena. Fomena campaign no meeting no kɔ si wɔ Akokɛre Training College. Wohwɛ from Fomena ɛba Akokɛre nim sɛ emu wa so saa nipa no ɛwɔ sɛ wɔma ne biribi kakra na sɛ wo nko ara paa sɛ me sika ɛna mede bɛyɛ ne deɛ, it's true because sɛ dɛ Mr Abagye kan yɛ papa kan, look at the time a ɔsɔre sɛ ɔpɛ sɛ ɔgyina no, ɛwɔ sɛ ɔyɛ ahoboa even before sɛ obi koraa bɛba bɛboa wo koraa no, ɛwɔ sɛ adwuma no wayɛ bɛyɛ 2/3. Yes, sɛ yɛn nyinaa nim Akanfo amammerɛ. Maame ne paapa te ase no bi a deɛ wɔn bɛdie no ne wɔn nni bi, obiara koraa nnim. Na mmom wɔn wuiɛ no a ne yɛba bɛyɛ yie no, sika nni fie o. Nanso because of sɛ the necessity that is so attached sɛ ɛwɔ sɛ yɛ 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 yɛkora yɛyɛ fie yie, yɛyɛ hyɛ no animuonyam nti no yɛkɔ akɔbɔ bosea koraa de aba abɛyɛ yie. Nti ɛduru saa no a, wo wotumi gada yɛmfa no sɛ mewɔ ambition to contest, let's say 2024, 2028, 2032. Wohyɛ aseɛ from a certain point. Yeah, saa na ɛyɛ no. Ɛnyɛ sɛ bi a ɔsɔre a obi si yɛ wo na wokɔ nti wo nso sɔre a na ɔba. Dabi, dabi, dabi. Ɛna you see, ɔman ne ma menka saa asɛm wei. Asɛm wei a mebɛka yi, mebɛka to wɔn a wɔn pɛ sɛ wɔn bɛgyina. Hwɛ, woyɛ w'adwene sɛ woba a, nipa bebree bi wɔ no wɔbɛtumi aba abɛboa wo. Ebi wɔ hɔ koraa a wɔn wɔmmisae, ɔno ara de ne pem na ɔde abrɛ wo. But saafoɔ no, woanhwɛ yie, wɔn na ɛbɛma wo problem. Because the expectation is that once a wɔba abɛboa wo no deɛ, deɛ wontumi nyɛ koraa wɔ sɛ wɔ sɛ woyɛ. Because ɛnyɛ nneɛma bebree wɔ nom a wontumi nyɛ. Me sɛ sɛ na MC mekae mekɔ custom ɔn sɛ Asokore Mampɔn yɛwɔ customs yard ɛwɔ yɛ hɔ ti wobaa mebaeɛ no na ɛwɔ sɛ mekɔ all the institutions, departmental ɛyi, me ne wɔn kɔhyia ɛne wɔn kasa ne yɛhu sɛ seesei ne yɛkɔ sa. That very morning no ara na wɔn ka kyerɛ me sɛ wɔn a wɔwɔ deɛ waba a, adeɛ baako paa ne hia yɛ sɛ ɔhu sɛ wɔn taa confiscate cars a amfa anyɛ ho duty ne ade, confiscate vehicles no. Yɛbɛserew mpɛn pii no, yɛyɛ a yɛyɛ exercises no a, yɛn nkurɔfoɔ taa ba na yɛ nti yɛbɛserew sɛ ɛno no wopɛ sɛ yɛ adwuma no ɛtu mpɔn paa, yi ho firi mu. Ɔmo bɛba na emu mɛma nam sɛ o yɛnhwɛ sɛ wɔn sɛ yɛdi dɔm anim. Of course, obi nya asɛm a mɛba, but yɛnkɔhwɛ sɛ deɛ meme de ba no bi a ɛtɔ aso mu anaasɛ deɛ ɔno bɛkae no ɛtɔ aso mu deɛ a mɛba, antɔ aso mu a memma. Ɛ me ne wɔn yɛ meeting no bɛ yɛwie bɛyɛ 2 o'clock, mesan kɔ office 4 o'clock na akɔa bi aba me hɔ. First issue ɔde baeɛ ɛyɛ no yɛakye ne kaa. Mefrɛ wɔn mo sɛ, "Ei, me nua sector commander, mebaa yɛ yi sei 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 ayi sei na aba." Ɛni ɔno nso woyɛ wɔn nhwehwɛmu bisa ne men na wɔn sɛ, "Oh, wɔn kye kaa no, wɔn ma nipa no wɔn kye ne kaa no sɛ gyiwe kɔyɛ ho duty, ɛho duty yɛ sei." Ɛma nipa no koraa edi ano ma wɔn frɛ Akra wɔn ka sɛ okay, wɔn tua sei sei, ɛma ɔgye tu mu owie yɛ pɛ obi akɔ akɔgyina awo meyɛ party ni nti na ɔfa gba mi mɛkɔ. Nti saa nipa no a waba no saa Alidu a ntumi anka bi a ama no pɛ menya asɛm koraa no, Alidu anyɛ dɛn wamfi me. Ɛno nso nti no obɛtumi akɔtena baabi baabi aka sɛ Alidu koraa mekɔde bɔ mekɔ sɛ ɔmmoa me koraa ɔmmoa me nso ɔnka deɛ ɔde kɔɔeɛ a wo koraa no ɛboro w'ahoɔden nso ta o sɛ wobɛtumi a ɔpɛ position mi maa ne sika. Memaa ne sika me support no. Nti woba mu a, me deɛ mbɛ afutuo a mɛtu ɔmo a ɔmo pɛ sɛ ɔmo gyina abatoɔ at all levels ɛne sɛ yɛ ahoboa. Ma biribi nkuta wo ma biribi nkuta wo ansa. Na yɛ sɛ elections and are going to elections and politics is expensive. It's expensive, very, very expensive. Unsumu amma. Yeah, mɛma you see, ɔman ne hɛ ada a wode wo poster no bɛba bɛbɔ hɔ sei kim sɛ wowɔ pɛ position wei wada ne sikani saa da no ara nso no, obiara ni a ɔni problem nko ara na wɔ wiase a ɔni problem. Eti ɛba a ɛbɛba ɛbɛba mbɔho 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 mbɔho, obiara de ne deɛ ɛba. Ɔmo a ɔmo de ɔmo ha brɛ o. Bebree. Na ɔde poster bɔ ofi sɛ wa. Wanya woyɛ sikani nti na waba bɛgyina meka sɛ yi nso. Wosan so hia ne mu a. Wosan hia ne mu a, nti even so ɔbɛ na ahoɔden no koraa ni hɔ a, you need to massage wo massage no. There is a point and there is a limit you couldn't go beyond, but nipa no nso expectation so ɛwɔ hɔ. You need to manage the expectation. Nti ayɛ den, but me deɛ. Sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛreka no ha no, sɛ worekɔ akɔgyina abatoɔ sɛ yɛnto aba mma wo a, yɛ ahoboa. Naano mekae sɛ yɛ wɔn kɔ akɔto unit committee ɛɛ boy bi ba fie wɔ me hɔ sɛ eyi honourable yɛafe ne yɛ respect mu asa deɛ ah na me me unit committee yi koraa yɛsɛ me han dan. Obi sɔ ha dan ma no. Yes, ɔsɛ honourable me unit committee. The electric demand no so ɛyɛ outrageous. Ɛyɛ outrageous, so sɛ yɛanhwɛ yie na yɛ manage expectations ne demands no a, look, the moneycracy no ɛbɛkɔ so, akɔ so, akɔ so, efi sɛ at any level yɛsi yɛ sika. Eti look, me ɔman yɛn, I subscribe to national orientation. Yes, ɛwɔ, yes, ɛwɔ sɛ ɛyɛ national orientation. Seriously, mebɛka sɛm bi sisi. Wokae Honourable Boniface na ɔyɛ Minister for Zongo and Regional Development? Yeah. Honourable Boniface baa me ne ne hyiaeɛ. Deɛ ɛbaa saa ne sɛ me wɔ hɔ na menya call sɛ obi boys yi bi ɛyɛ Sofola Interchange ɛna ɔkɔ gyina hɔ, ɔyɛ dɛn, ɔyɛ dɛn na towingfoɔ ɛbɛtuu kaa no. Yɛtoo kaa no a, ɛna ɔfrɛ me dada meyɛ MC, frɛ me yɛde na ɔne me kasa no, obi gyina akyire a na nso fama no na me ne ɔsɛ o yɛakye ne kaa nso o yɛakye wo kaa wɔ he? Na ɔsɛ Sofola Interchange. Nso okay, fama no na me ne ne nkasa na mentie deɛ wɔ mu. Mpɛn pii no, me no meyɛ nipa bi a wobisa polisifoɔ, mɛka kyerɛ wo ɛdɛ nti na polisifoɔ yɛ me namfoɔ a sogyafoɔ, because me wo de ba a mɛbisa no ansa. Ti ɔba sɛ ɛna so honourable ɔpark ɛwɔ Sofola Interchange no so, yɛhu deɛ ɔyɛ ɛna ɛbɛpie so na ɛm sɛ o meme ne panyimu ne kasa no, me nua gyina akyire yɛbɛ mɛmia yi w'atadeɛ mɛmia pamo mɛ nkyɛn. Mesrɛ, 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 fama no, fama no na me ne kasa. Hey, meni saa tumi no. In any case, obiara ni hɔ a ɔwɔ aban mu no a ɔbɛ condone deɛ woyɛ yi sɛ wo wakɔ akɔ ani amɔ ho sɛm. Wofrɛ me no, me me ne ne bɛka kasa dɛ o, mepakyɛ, mepakyɛ o, wodwa w'anim wɔ akyire wɔn na kasa me mɛtumi ayi n'ataade meyɛ wan? Dabi, MC yɛ menyi menyɛ obiara saa o. Ɛna ɔde maa panyin na mempa na kyerɛ sɛ mesrɛ wo, waa wonim baabi a mewɔ no, meyɛ tight, mantumi anka bi a ɛyɛ asɛm, nti mesrɛ wo, yi wei ma me, me a me ne wo bɛhyia mɛsa apa watwe yie. Ɛne ogyaa nipa no na ɔkɔɛ. Could you believe sɛ saa asɛm wei menya mu asɛm o? Wonim ɔse onya asɛm berɛ bi koraa ɔfrɛ me koraa mehyɛwtoo no abere a meme ne obi kasa a wo ka kyerɛ no sɛ wobɛyi n'ataadeɛ no o, a me mepa n'akyɛw no o, menya ho amane. See, so you can see the sort of baabi a nneɛma akɔ akɔduro. Nti me ne ɔna bɔ ne fahyia no ka kyerɛ wɔn bɔ ne ɔna bɔ wɔn Zongo development w'adwuma a woyɛ no, pɛ sɛ wɔde adeɛ bi ka ho, orientation. Wokae sɛ president ba ma yɛbɛyɛɛ program bi wɔ Georgia a ɛyɛ ɔka Zongo mpanyinfoɔ nyinaa hyia. I told Boniface to let us go that way, ɛna ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo yɛ orientation, because you see, ɔman yi no, obi adwene ne sɛ woyɛ MC anaa woyɛ MP a, police nkyɛw. Wonim obi ka kyerɛ me sɛ mema ne letter, letter bɛn a letter a ɔyɛ biribiara police nkyɛn na sɛ ei na ɔma panyin koraa wɔ saa tumi no. You see, ɔman ni sɛ yɛ ɔwɔ yɛ mema yɛ minim minim. Waban aba, waban aba. My government is in power. Wala sɛ meanwhile meanwhile me nuanom, ɛnte saa. Woyɛ party ni a, woyɛ party ni a, adeɛ a ɛwɔ sɛ woyɛ de boa party no no sɛ onya adeɛ a ɛbɛma party no anim agu ase, because even the attitude a wobɛ putting up at the time a wo ne obi koraa nya asɛm koraa, ɛno koraa tumi ma yɛn ho koraa yɛ hi.